So for mo what say na no me post video bi me ka kire mo say wiase enye baako se ne eya ye ka no bebre ne bi mo nti ase mo school fo ya mo bay mo nkola ya mo bay BCS ans bedru ni oti krom ene nkola we nyina we twere the same questions and answers mo what say mo nyina ho nkola yi baby omu free pan baby omu ko school no abusua mi hu omu say na me ra ho mo what say omu kasa de ma me wate nso ye ho yie o de say kasa de ma me why Evans Mamudu kasa de why ma me onso e o say Bedu Olivia na onso e Blessing Bleja o de wa fa bibi say o tu twa no short ye ni bibi na mo kwai pacho ye koduksen ye fra bronco na ye koduksen school mu fi abrewa nko na mu ko school dukusan abusua mo atidi no abrewa nko nsuo kese eto anajo anase memfa nsa ndrampo nsuo to fiti ndra saa ma de achi se wi mo hwe o de mo hwe fom sumo enkwale tieti atache mu saa ko ma ha mani a be 15 to 18 kilometers no mu twa no Monday to Friday bi amotwa kwan we wo gina say class 3 wo mfie say 13 years na wo gina class 3 aw wonso e class 3 wo mfie say 11 years mama we kasa den class 5 me 16 years wo 16 years or class 5 abusua 16 years kromo bi awie school yemhwe bebe enua mai ne nam me ka kire mo se wiase no enye baako bebe a wo wadu no obi nduru ho abofra bi ti krom nsuo etoye wada oso onko school anso mo hwe mofrei omo ne nam suo we mu ateche me firi ekuro baako e fa na ni krom nyina tokuro ho na me firi ba fulani fu egu kwan no so na ntwe egu kwan we so nya agro nanso nkolai na mu last time bisa won so mo bike nso eche na asai na mo bike ebe sai fi se nsuo ateche mfuturo bede na bike ne nse we nka mu hia abobo ya abusuafo a mo app isu amu follow me edien na ebetumi aya abo amofrei we nka mu hia abobo ya na nka mo dia ko school baby omu free ba nkola egu ho pa nya agro me nka nadaw mmofra kukura nase bebre naso kwansi we be de no motumi atwa ntinka at least empanifo a mo mpeso we so aban empanifo a mo hwe mofrei sambri mesremo ekwan ne de menu se mo ntumi meye mo mpa miss bi a mo besesa sa kura we so nkola akọ school e wodukusen me kasa kura wose egume mbotumi akọwate onhira won so na ede na mbe ka kire wo ma mo hwe mo de na mu hia because me hunu se school no mo ani je ho mewa because nsuo atofiti ndrama ade ache by this time na mo nam nsuo we mu apropro kura betumi aye mo wo mpabo awe na wo school atale no wo different one bi wo bag ni mu ana nti wo ya na wo rekọt na classroom wo esua ade na ye wia ya sane we mu nyina sabetwero exams pe na kromni apase anaso ototo nsuo we mu na otwero wia ya sabeka se wontua bibia ansa na wonya school mu kwan mo hwe nkolai nsuo mu gina mu etietia nsuo we mu kopem se obewie school abusua enye kwan ketewa o na mu wia maka chem se wiase e baako ma me den na mu fi se nka munya ewo ekwan we so abeboa mo atumi akọ school na mu nua no mu aka
Unu anu ye say. Unu anu ye 3. Bemba no ya ne ko Adam. Na de no no amba. So mama ne ndente. O ma mi kura nka memma. Aw, ma me won so mu ye say. Unu anu ye say. Wo sister ni ntimo na say mu ye miensa. Na mu ye nkola 5. Na de na nkai for de omuma. Muntumi nante. Chama. Ese woni bemma o ye bibi ye he ya wona we twitwa age omu. Beboa. Ha? Na unu anu mu ye say. Wo nko a, ye wo nko a. Unu ya ba ko ho. Ono won fie say. 6 years. Na 6 years eso otumi ko school. 6 years uko kurumu a by this time. Oko. Miss ni ho nti no mo agya ebusua me fa kura ba akwa ase ho nkola egu ho kura ekọ 30. Anka kurumu bi gina class 2 class 3. Ni ade. Me se wiase nye ba ko. Ede na mu hia mo de mo nka na menya mo kwa nko mo late. Pacho de ombenya bia aboye no. Ebe mai. De ombenya mai. Ghana mampani John Dramani Mahama me gidi se video wi. Obe hu bi. Die na mo ka kire no. Wo ye die ni. Pacho me konkomani. Nti kanu konkoma kasem ne sere mo afri aban mu mpanifo a omo hwe wo na mo nam nsuo we mu ko school. Mo daachi hu hia mu nti. Ede na wo ka kanu krum kasem mame. Te sekita kwike pona te joy don kitine ke kasa den so mo nti. Te sekita kwike pona ke joy don ke don na kan nche bia na bia. Na trete school te becha na muta te becha. Nti insanga pona te chunya sa ya. Tla kwe na akar. Te mo pana te baka becha school ya. Ne sakene kwe te baka trete school ya pona. Kala nya da bada te mo se ke kataba ke nyana na ma yimbrabo ya. Tla ma bat te mo la ma kataba ke tuna. Nyana na ma yimbrabo. Kala kataba ke tuna ya da. Abusia ye nua ma no me kase me di omo nkomo na chi school no omo nko ekwan e da omo ani omo kotwa nya agro. Nti mo de me di nyame jamo mo de mo nko na any good news bi ebeba bi amema mo aso ate na mesre ahwefo nso se omehu mobo we nya bike asem nkola hia abobo ya na atumi afa ni nuanom na mo kura de nya bobo ya be for kura jama ebe ma aburu so because nkola gu ho ti mo de mo betumi akọ why na onhira mo nso na gidie ene opepa mo nyama mo daache no mo nyire mo ho sa na nyankopon so be hira mo why abusua mo amhwe mo hwe o mo tietie nsuo we mu saa akofin so mbe wie school na omobo modin ewie nso a adwuma asamasa ye problem me ra ho mami hu wadwen e comment section ho mi wo bi a ka me ya mo dodo ska o me hu anka china nko a me koto abobo ya abre nkolai ne e dia fa mo akọ school fana futuo amfana bufu mami hu wadwen kire edin ni da so e Mosby me da wase pi